Usiaba chechere dia mamu. Awia aperitivo 5G and a mizu. Aperitivo 5G and a mizu. Baby a wuko biano anonie baako a mepese o mabi empa wo hoda. Ema bi nso mpa wo hoda. Ena enso da yesema bia pa wo hoda. Ena ema wo remfi se ebi ncha wo bag misrew. Aperitivo 5G and a mizu for all your programs. Ya Bolivia Enterprise o sofola alignment ho no mo a. Ya kire se niema nyina ejirejam sofola alignment ho. Ya ne multi home and D and hwanimu. 23 vitamins and minerals, 19 amino acid. And then yama keka ho nyina so ahyemu a wonya bi a ebo ni paduan gini paduan esiye. Tabita clinic nipa na wawie tabita samon fanembra. Odia no eye de he wo nambrom kosi wo pampam. Ade bi a hinta wo ni paduan bi a na ye body in friend say yare ne de Tabita clinic and gina fenso yare no wasa ede amount. Abe Heba Clinic so watano so patrapa new site we achemu mienu honhom fam ene honam fam ade bia ya ye body wati asefo asase so ya fe ne say yade ne de okwa Dr. Abe be ya ho adwuma kama na what amount ema wo remfi say so West Heba Clinic say ye musa wo say wanya akwansia ena o kase na to afa ho kase no ayeden wo de ne ye de he enam yare bi na wate hania anase de sa yare na keka ho nyina no so West Heba Clinic sabra wo gi yare no na waboni sadwie na umom ukofie ema wo remfi say wo behwe bi wo betie bi wo bekenkan bi obi asende wade wo behwe bi a na eye cloud internet. Of course we are the fastest internet in the world. Top higher one ye nuanam Love FM on the D ehwanimu ya so ko hono mo a say ye the internet ye locks ahodo ene ade ade ama wo no omo a ene bebo wa ubetimi aye ne kama wo de kwa adwumam wo de ko school mu asori ba bia ya opesa wo de kro no na aye tietia edema wona da roma na yesinkunwa wiai ye de ensam no ebrao kwankwa nuase enwumam private cars ahodo ehyanmu emonteso pragia aboboya office ahodo stores ahodo mu ene ade nyina no eda mu nyina mo ase ye nuanom centers no so ye yi mu free mu a enye yie nana kwabena kese na afei akua bo achewa Sompa etia ena kakra ni ena Ghana for ehwe animu se ebra o man so afo hwe akwan na afeso akwantempa ho nsam so no ye wura akwasi amu akwata wo ba gina so ame police station anim ho no mo abra na empanifo abo edwarata na wo hwese contract ya wo de bema contractor A anase B se obeba na obeya adwuma se Swami interchange Ghana fo akasa hwani mu achepa eja ba nkonkoma brebrempani se wodo a wo de beba sa wo ye hoho na wutwam anase bia wo asantimanta kropo kuma se na wote Swami ye ma menum ye nuanom ne ade omnoam Swami ne ade ne de wota hunu se stores mba akomienu miensa bia ba bi esi no ye pagya de afiri ho ebi wo ho nso a ye bu ane ye de afiri ho nom se dua na si ho a ye tu ba bia na container ni si no hu se ensankyerene bi wo ho no mu a ekyere se ya pagya e de afiri ho na ene Swami ye wo haya Sompa TV Sompa FM ye wo haya ye nim haya na ye hunu se ye ade asamwa ena ye se da bi wenku ade ma ye nkohwe ade a asi se ba ya ye so ye betima nya bie na ye de ma ya de se ya ewo akirikyiri ene ba bia epenye na wo de tewaso din na ti asam wi akiri a ye be ko Libya boga ho ye di nkomo Yamu peno ena mo di ye ama fo bebre no na ya se no ye na tuma na ya so na be twa tia to asu atia na adu na ko fa de se to di ye ni bibia ye ni be ya aduma adi adi apa ko de ya dia ye wo chire ye nya de ye wo chire ye nya de ni ko de be ya ma ye kama me ka so and confirm maha into obi beka sambia unkwanya adwuma ni bakona wo no ma no wonu onu mo afena o ringi ma ese ye yi no ma no na so yeti yeti no esrem no ubenya no na edin afena enya no enu no kasa na se de ye beyi ekotu fie enu anu sama wo na haya na di ko ankam ka no kra na di ko akọ amanska so fa afena ye ka no so ai wo magaji na afena e pele wo be fa mai na ye ko tu fie no ba ye do mama Swami e kura banks bebre right now no amoye road na be boy because ya nsu ye sabedi so mfa so what ya say ye pe road ne dia ye pe Swami ye kura kese e wo say like ye so because e mu bie because run about e biggest
first runabout in West Africa. And since I had the boy, I answer the Juma Bede, Ebeconin, what I say. But I say no mobile on Bedri near Manana. Or man, 1 week, at least Nipan and the Japan. I also want to be big across the bed chocolate. What I say. But right now, what to know? You can see hero the Juma. Ebema, so I'm used to be Brian jobless. What I say. Because B5 plus say, Wafa, so I'm a phone, Mema be Brady Edgema. They say, what about the G or Moniaman, on Beda Edgema, Mema be Bray, on Becca Fear. I'm taking drugs and I'm going to be Enya and Asa Crononia, dear, Yania Chair, Amayo. Can also support your move with amounts be a bit near Mom. About one party. Me a question me party about what the media. Don't tell me about one say. One thing is yeah, come pana. Omo swami ani ye. Mo ka samu be overhead. Overhead am so mo be no. Tafo kwa mo se account. Dancing account ko from je ni na. O na e won to bia makọ ba bia je swami nko a. E na time am de ma nu susu esua. Because ade anu mo ka che mo my 1 week. E na am say ade another 1 week buy. Say no baby wo ha asen ka customers so offer no anya baby e ka chance bia say me ko say anase me ko say abusafo ya mudi achi ena wiei se bia sa wo phone no entimi nkwa ba for tentafidi no so na onkwohwe ade ya wo de tewaso din na de ekobia no ye bekyerechire mu amwate ase Libya burger wa homa no so Libya erade asomdwe nka wo enka so kwabna burger boy enkomoy sani wadi kan dia figure na no pay ja oni to ye bobo e ho aba be bin sama say ye take one ye say contractor ye friend is Rango Company Limited ya and penny for this engineer see any ho adwuma nyina se ne sa e wo se oba be ye adwuma no oni na kratefo ne so municipal assembly akratefo ne aposifo aka bomu a adan stores a esi so amekwan no ho e de e come Macro Johnson there ne woso mu bugu ne woso mu bufangu no like say criminal no mo crim e de agu fom entete ne se be afimu ani omo che se afi etwa mu no e no mo de be dan so municipal assembly mpenim for se obi bia wo dan ya ba be mark ho ho so amekwan no ho no chase ne ball ne ma na efri dan mu na eye ekwan no mo ba be ne so me interchange ene eye tro mo be trim amana akopem eye Macro Johnson maybe so akopem Abrepo Johnson maybe so akopem eye from traffic light no wa wo dan ya market ho wa wo container ya market ho wa wo table sikwa ho ya market ho no ni free honum emperimfo amanfo pi no agugu ni agu omasum eye ne se o nya de a ekwan no mo ba be ni sese nto bi atwi nani enti be 1 month nie na Rango Company Limited company no a oba be ye kwan no osa ko kind so municipal assembly akratifo no say e braso say was me be ye madwuma still amanfo tete kwan no ho enti monko na monko kai wo mo say e braso say was ye ba na ye be ye adwuma anu ti so municipal assembly mpenifo che say for be 1 month ni die wo mo abode wuro anante kwa ho wa o container o teburu o dan o kiosk ya make ho no o mo ka kire obi ase enedue no o mo beba no mo aba begiri enyema na efiri ho no nti kwabna se wasene nso a se wafa so amekwan ho nanse ya for be 1 week ni o 1 week ni no amanfo pia sha se tutu o mo container e di free kwan no na wo mo a wo mo ya aso den no na ene some municipal assembly akratifo eni aposifo ene mpedifo akabo mu a edan bi a ya make ho container bi a ya make ho table bi a ya make ho bia no omo ekrim agufom sebe na contractors no ebetimi abaho mo ababe yo madwuma na kwabna ade ba ko a ye di contractors na chi ya tete eye setitru ene e ma menemo manu a omo etonton ne ma wo some runabout ne so no edi wura so amedwum ho no no omo de sre eye se omo de omo nim se ba bi omo tene nye omo nim se da se bo akwan ne ye ba ba ya ye betu omo to ho na nkene na omo hye ne mo se empenimfo wo so municipal assembly ho no no ebetimi aba edi wo manim edi wo mawura so amedwum ho no mo ama ba bi a ekwan de da no omo edi wo makọ se bi a kwabena kase yi aha se kwan da ha se na ha ne fa o table ni si ne digwa ebi a ekwiabo achewa ososo ha se kwan da ha tena ha ne fa o container ni si ne digwa me ya bo amasoso matena ha se na se mpenimfo na edi wo manim sa na omo ankasa fi omo pem ewura dwom ho no mo a amanfo omo kwan omo madika wo dwom ho no mo we be kasa ha ye media we be kasa ha ye media we be kasa ha ye media ma omo nya ba bi ntina nka me omo hwe ani mu a
ɛne sɛ kasɔme municipal assembly akatefoɔ no ɛbɛba bɛgye wɔn anim ɛde wɔn awura dwom hɔnom na baabi a kwan da biara no wɔn ama wɔn atena hɔnom anyɛ saa na wɔn ade wɔn pɛ ɛkɔ dwom hɔnom a wɔn ɛma wɔn kwan ma wɔn ɛntena dwom hɔ nti wei yɛ adesrɛdeɛ a ɛmaa no wɔn di dwa wɔ Swam runabout ne ho a ɛde ba Swam ha sei no wɔn ɛde ato Swam municipal mpanimfoɔ anim nti kwamina sɛ me ne wo kasa deɛ efiri Swam runabout no so ɛde fa water works hɔnom ɛde fa ɛyɛ Swam magazine Sompa FM yɛnim ha sei ɛde kɔ Swam mɛkuro deɛ wa wo dan wa wo kiosk wa wo apata wa wo teburu esi kwan ho no krima no mo krim ɛde gu fam kwabena mo ɛne adwuma Libia Boga ɛne yɛte ne nkan adwumayɛfoɔ mu de ɔmo dwuma ɛwɔ National Food Suppliers Association ɛde ɔmo tiri mu paato pono so sɛ ɔyɛ kyerɛ ɔmo ahyɛ aseɛ ɛde atia National Food Buffer Stock Company no wɔn mu anya ngyaeɛ kasamafoɔ ɛde ma ekuo yi ɛyɛ kwaku amadwuma ɔno na ne nsɛntwerɛfoɔ kasa no wɔde to yɛn mu sɛ wɔn mu ne aban no ɛna free SHS no asena nso bɛsi nnɛ wɔn mu ne teku anasa sempo bi ɛwɔ mu bɔtɔ menu to ɔmo srɛ aban ada wɔn mu ntwa mani ɛmɛhwɛ ɔmo na mfie mienu wɔn mu sika akɔka mu ne deɛ 2 weeks we were promised that our money was going to get ready. The 2 weeks is gone and we've not heard anything from government. It's a serious issue that we are putting before government because most of our members rely on loans to do the supply. Most of these people that you see here, gathered here this morning, depend on some little credibility to do business. That credibility is dwindling. They can no longer continue with the supply because some have even used their properties as collateral to secure the money. That collateral is in the verge of being taken over by the credit. That's what we are picketing. It's only for today. We are going to be here till tomorrow next. If our money is not paid, we want to be here. We want to live here. The continuance of the free SHS depends on we being able to supply on time. It's been terrible, very terrible. Very terrible. I can't stay home. I can't go out. Always my phone is off. If my phone is not off, it's on silence. Because the costs are just too much. BP is killing me. BP is just too much for me. We don't know what we've done to buffer stock because the work is still going on. They are sending foods to school. Education is supplying. Buffer stock is supplying. But some of us, the OS, we can supply as well. The OS, and we can supply. You see, the success of it doesn't depend on the student alone. The success of the policy of free SHS also depends on prompt payment to we, the supplier. Because if they fail to pay us on time, how do we continue to supply? Those food stuffs we supply, we take them on credit on the promises that we're going to get paid in 60 days as per the contract stipulated in our signing in our contract between the buffer stock and the various companies here put together as a National Food Suppliers Association. We are really struggling. 2 of our members are dead, Mr. and Mrs., as a result of the emotional trauma that this membership go through. National Food Suppliers adwumayɛfoɔ sese de ɔma kɔ bɔ mo sese ɛwɔ National Food Buffer Stock Company hɔ no abusua bi ne ɛne ɛkɔtie no. Dr. Adu anane entry ɛna ɛkasa wɔyɛ convener ɛde ma wɔne a wɔne sika da hɔ a wɔne aban no ɛpere so sɛ ɛbra so sɛ aban no etua wɔn ka ɛne adeɛ a na wɔn kyerɛ sɛ ɛbrɛ bi a atwa mu wɔn ne aban no di nkɔmɔ no sɛdeɛ gyinasie no sisi yɛ no nyɛ no na aban ɛyɛ akyerɛ wɔn no ɛsɛ aban no kasa ne na ho keka no adeɛ no enso so yɛn ɛda ntamu nti ba ne saa no a wɔte ase baabi a enye yie efiri sɛ aban yɛ ne wakɔhyia brɛ bi atwa mu ama wagye atum ama ɛkwan a wɔbɛfa so wɔbɛtua sika no de ama yɛ ne nyinaa nso so no waka ama yɛ ate aseɛ na saa brɛ no so na twa ɛka gasrega na wɔnti yɛ kɔ anaasɛ yɛ ba sɛdeɛ yɛ maame nom ne yɛ papa nom egu so a wɔn kasa no wɔn ne biribiara yɛ sɛ wɔn bɛsa akɔ atena yɛ hwɛ sikasɛm ho nsɛm soɔ na wɔn asa akɔ hɔ nom a sɛ wɔn bɛda hɔ o sɛ wɔn bɛtena hɔ o sɛ wɔn bɛyɛ dan yɛ o na kyerɛ sɛ ɛkwan wɔfa so wɔn nsa bɛka wɔn sika no ɛnoa na wɔn bɛfa so na aka ho bi ama kyerɛ sɛ ɛbɛrɛ nsɛmtwerɛfoɔ na yɛdi nkɔmɔ baako mmienu mmiɛnsa bi afa akyire na yɛne convener ɛde ma Ghana Individual Bondholders Forum sɛnyɛ hɔsi ɛdi nkɔmɔ na ɔkyerɛ sɛ ayi baabi a keka kɔn deɛ bra ano ayɛ dene sɛ ne biribi ayɛ sɛ kwaa na wɔsɛ kɔ hɔ na yɛkɔpɛ yɛ sika. Well, we have no such intention to do anything of that sort. There's the second DDAP coming. We pensioner bondholders are not conditional. Labor left where they agreed to work within that sustainable level thing that everybody ongoing. So if there is anything going to happen, I believe there's that pension funds that are looking
to see what form of restructure, yes, or the trustees will, as I always say, and if they do the negotiations properly, then that will be effective. Again, some bonds that were not restructured in the first DDEP, mainly the local dollar bonds, which I've read that government has agreed on some form of restructure with these bonds, the local dollar bonds. Individuals are also holding these local dollar bonds. And my expectation is that government should consult with these individuals. How they are going to do that, I don't know, but they can still find a way of speaking to the individual bondholders so that they can also agree to something that government wants to do, just as they have been able to get the banks to agree on something that's also that government may restructure. And then the independent power pool. Go ahead, Doc. Dr. Edu Anane Entry and a convener the Mama near Papa Noa. Omni abano preso sabaya wan sabeka wonsika we fra se din komo bi e wo mrahye be yefie na we kra de e so beje LGBTQ no to mana so bebu no se eye achiwade yen saka na ya chiritwe de enko ne ye no enkodi asem yi ho komo na ya memo ha mo akwa ba o meji so me nua ba na woni aso ene ani e wo mrahye be yefie ewie mu te sen wo ho me nua ma me okonya ni ewie na na de obe na shebe gamo eye I report no na about the problem na people no dey you won share any chairman the policy report on said that e ma na shebe o mu di na e ko say the high the committee report no Nana ya jina ye ni ankasa because asema wo kan ni na ya ntini ye nti jina ye na ya no ankasa nana otemenka ebusuan de ye de ya besen afra no esane se we frase ya no baba ya no ekoso e wo mrahye bedwafie LGBTQ homro de koto mpanyufo anim si wondo sodoso ho eno ho no baba ye na ahyase e ekoso no nana ya waba wotemenka me mo ha mo akwa ba o nana wo ho hello afedi egunda ho boye nkomo yin hello nana mete wonka pa mete wonka odem hello nana ya odem mete wonka meni atiefo otie o wote menka me pa twa wane mete wonka sa wote menka ene se so kasai anti LGBTQ+ ehu report no ena ene dani si hu nkonya wo mabobu na wo be hwe mamra hye bedwafi a wo be hu se ene yenuane mu nkramofo mpanifo asofo akukudam na aba be piem ene debate ni ko committee report no esen na madwa no obi abekere na adwen e de afasa emre hu na satiefo be kaye a samre ebeda afie ha August de tosu mienu ewo afi 2021 mu na ebra committee report no aba no o kire se over 200 memorandum kwa na beto committee nanimu a no mugu ye modum ebi se da LGBT mrai ansha ebetietie nkofo bi mra so enti parliament nkran tonton ebi se da bi ekoba ne sa ene no man Ghana ya bomusuo enu nti ene parliament nsi gira ye hu sese ya na sem na no mugitum a ene eba besi oba na oba nhyiamudie bema ni bema nhyiamudie ya ya chiwa ene ubekudie na minua committee report and recommendation why ye the chair say esan so mo pese ne wo mo betietie obi amra suntinu omo ne aban lawyer pani atnase wo ma gine ho futuo efa ni liga ho se ne ebeye anye semra shebeda ntimi si ginaye ni samra wo mo gitum a obi nsole nkokase ye tietie ne fa ho die so enu nti wo mo stress senne
Ononyafo Kwame Ayumadu Anchi, Odina CPN na paso, no the committee report no etuja. Brasha bedani bobo hu wie consideration stage ahodo na ebefa no. Omo hwe na samre omo entimi enjintum. Enu ti yeguso a etwen se samre nkonyasie no womo ebehye ho ase na fe committee report no chairman akenkan ama obia ahodie wo. Nana ya medase ene wa mane boy wie. Abusiama ne bofo nana ya akiri twie na mane bo ene ekotie no. Ye ma menom na yeduanom a ewo Kumasi Kejetia ena esu efre special prosecutor ne auditors ahodo se omombra na ye sade ne ma ya hadwen ye pa fi se woni a wo shops ahodo ne woni a wo ye adwuma e wo ho no mpanifo ye da store na no ne ade no emponi mpanifo ye hwe Kejetia no kure ni kwan ya ne ma ba ko mienu miensa bi ekoso wo dwanum ho no hadwen pa ase empanifo hwedwa no so no wo mo pese wo munya mfaso pa de gu wo mbotom chen botaye ne so de hunti a Kejetia market na nkasa mpo ebaye na wo de ye ntedwadifo no kebe boye pa nke ye penisa every say ye nim secretary se hye ani drum koso wo Kejetia pa se de ye na ni party eno nti ema se me beto ade na me hu se ekwan ho no menya bi ato a me nka me ho nwra store enwram se me ba store aba beto eno nti ye ne ya je source no in fact ye brankasa obia betimi betena the whole day na nipa ba ko pempo enwra store ho beto ade me wa so bo so me so a garbage also to security also to fumigation and ni nyina ya ade a see sika nkasa enu sika tasese ni dream there koso pa me catch a special prosecutor say yes no wontwa nani emehwe Kejetia because aniama ekoso ne ma menom ene ya papa nom ye bre ye here auditors pa mo check accounts no e ma ye here external auditors ye internal auditors o mo check ma ye yesra wo mo ka be ye de pa ra obotom na ade ba o wa ma so obesum nipa no the mesere say management and afa so de toso mienu management no amma sa concern for no control no dodo ye mpene sa concern for no na aya ma dwom anom no ene ma bi ho no ma aye ye basabasa ba bi su sokoro aye nya sika mfa nkoye no sika no mu mfa go mbutom ye besere mpanimfo omumrem no mu mehwe sa Kejetia ase no ma anya sa da bia Kejetia no ebewo FM bia bebi bia ye bekoso ne Kejetia fon ya kaka Kejetia asama a kire FM bia ma obi bia mpanimfo nyina ate na me ya se mpanimfo so mu ntie anum asama ene ayi bia media bia Kejetia ensemo ade no mu meye wiwe mu ase de ye ka no mu ntie but asam no so ye ka na ye rare a oba inside a opo mu meye opinion polls o hasenum ombe unu se Kejetia hasenum e ade amanfo obi a ote bia no wonte asomdwem da bia nko na nipa na boto die benti a Kejetia no ma ete a enema bi nyade enkoso ye maye ti mesere mpanimfo mu meye wiwe mu wo sa management we a mo hwe Kejetia yi so special prosecutor no kra waka sa asem no me de nkemenya kanani agina ya kra omra Kejetia na ka ombe hunu se de amanfo obadawro Kejetia no e wo ho ampa ye na ase ye nikamafo sa na meka no we ye ma menom ne papa no madwadifo ya wo Kejetia na ye ntimi nka Kejetia asem bra ye nua bema na prempe ye ne no eni nkomo na awurade asomdwe nka wo nua na ebi nka ye tiefo so adawie mo na apom te sai na ye huna de tie de nyame na bekoso ade aseda e de ama no ya ma menom ni ye nuanom na esu kire se be ya special prosecutor emrem edi entia uno mo ya adwen anasa sen well openye me da se ene akwanya kese ade ama itie enuanom enka saye a mo boye ya na say directly no omo directed to the special prosecutor efa management no ho na minka management here mintimi enka sama management no na mo metimi akasa ma adwadifo traders union no leadership no concerns bebre na ya raise no edwam hanmo a empo ebra local government ministry epa abasunko bi abra edwane seye no ohawa hodo no bebre ho no ma ye de agu krata so akoto empanyimfo anim jesu se emu bi na ye nuanom bi enso eri eko ewie but oha no de dodo na no ye de koto committee nanim a wadarma ye mo so maboa say ye busa say the be na committee report no empanyimfo be menike ne public
na ɔhaw ahodoɔ a adwadifoɔ de to wɔn anim no yɛn nso mpanyinfoɔ nhyehyɛeɛ a wɔyɛ de afa ho no wɔn ama yɛhu. adeɛ yi nipa bebree ɛrekasa a wɔn kasa asɛm na sɛ kegye tia hɔ no biribi wɔ hɔ yɛ adeɛ yɛn nsɛmtwerɛfoɔ yɛteɛ ne yɛbɔ atiefoɔ amaneɛ no asɛ ɛso kyerɛ nea yɛ a yɛhunu no ɛdeɛ paa na ɛhyɛ hɔ deɛ paa na ɛhyɛ kegye tia hɔ no. Well, mentimi metimi aka ɛne sɛ ɔnsɛ ɔhaw kɛseɛ a ɛwɔ kegye tia ɛnɛ ne kɛseɛ paa no ɛyɛ bills na bills no egu akwa mmienu the service charge ɛne electricity bills no ɛno na ɛka bɔ mu a ɔba edwa yi mu a ɛyɛ ɔhaw kɛseɛ paa a ɛwɔ edwa nim ɛhaw ahodoɔ no fi bi nso yɛ sɛ baabi wɔ hɔnom a yɛsusu sɛ ɛyɛ sɛ mpanyinfoɔ ne open up as ɔmo bie access gate nanka enipa tumi ba hɔ etumi ba ɛbɛtɔ adeɛ a ɛno nso yɛayɛ ho nkrataa ɛno yɛ ɔhaw ne bi tɔ a yɛntɔ adeɛ ɛwɔ dwa nim ɛdeɛ ne yɛbɛtumi ayɛ ne yɛabɔ edwa no ho dawuro na sɛbi obi bɛtɛm sɛ ɔɔtɔn adeɛ a yɛbɛtumi atɔ ama nipa no wei mu nyinaa ɛka ɔhaw ahodoɔ a ɛwɔ edwa nim. committee asansɛnsɛm wabobɔ so watumi identify sɛ nipa kora ne yɛ ka me yɛte asɛ sɛ wohunu ɔhaw no ne adeɛ no a na kyerɛ sɛ kwan baako mmienu bi so no watu anammɔn yɛ a wobɛsia no watumi abobɔ saa nneɛma wei ara so meaning sɛ management no ɔmo nim nti deɛ na si ho kwan sɛ saa nneɛma dadaada no ne yɛntumi mfa ne solution na daa ne da no yɛtwa yɛn ho saa yi. ɔpanyin mi da sɛ sɛneɛ menu mmienu nyinaa yɛdi ho abooboi yɛtwerɛ ɛde kɔpem management no yɛtwerɛ ɛde kɔpem management no a wɔsɛ ɛgye sɛ board ɛma ne clearance yɛpwerɛ ɛde kɔpem board no a ɔmo sɛ ɛgye sɛ ebi wɔ hɔnom a ɔmo refer to parliament eti keyetia no sɛneɛ ɔmo ɛsi akyekyere ne dɔboa bi a yɛpere sɛ nneɛma bi wɔ hɔnom a yɛbɛfɔ so mpanyinfoɔ ama ɔmo asane mu no ɛno nyinaa ɛyɛ dadwene ɛde ma yɛn nyinaa because yɛnim sɛ nka day-to-day administration of the facility ni deɛ nka dwadini biara wɔ haw biara through the traders union no ɔkɔ management hɔ but wokɔ management hɔ no a ɔsɛ me nso megye sɛ makɔ board nso gye sɛ ebia local government ministry no ama me kwan anaasɛ ebia wei deɛ issue wei deɛ gye sɛ mokɔgye from mo refer to parliament eti ɛyɛ ɔhaw kɛseɛ paa but sɛdeɛ ɔka no yɛatwerɛ ho nkrataa bebree na wieɛ ne sɛ meka sɛ ɔmo tee committee a yɛtwerɛ bi gu nkrataa so yɛsa akɔ make oral presentation before the committee no. menom ne yɛ nuanom ɔmo akasa yi ɔmo wɔ case hɔ ho. Oh yes sɛ ɛyɛ ɔhaw a ɛwɔ dwa ne mu bi na ebi wɔ hɔnom a ka ɔmo bɛtumi anya mu nkyɛn mu one sɛ ebi a obi yɛ nua baako susu sɛ obi bɛbɔ promotion ɛwɔ hanom a sɛ nka ɔmo de bill na ɛbrɛ ɛma ne hwɛ no. What I know is Minkasama management, but traders union leadership, yeah, aware say omo better bills no for the month now. You be activation fee. Sa activation for the month you know, you must submit a report on it. And then the amount involved, you who every omo na ya kiss management, you know, I accrue from activation fee, you know. Or your free service charge na omo betua na de beka no o ma cha magadifo de o metima ye bia fi se de business esi koso e wo kagye tia ne ade no e ba se ya wo se stores no ne board ne e na bosomi bia nso sika nkakra na e bia ya nto ade kura bia kakra bia wanya to ba bi no e no na mpanifo sa bagye de afiri wo ho na enema ba ko mienu miensa bi esi wo ho kwan wo business na wo ye ne mu a na no kura ni ha dwen nti esere mo adamu hwe na ha adwene pa but o de ma menka be about the premium about premium na 2019 ebra na omo person mo release shops no she say ya omo be here ne say omo ga say 5-year renewable premium that time leadership yes original can say 5-year renewable premium no enya de ye beti ase along the line assembly ni propose say omo kope bank facility bi enya de ama traders no nanka bank no atua ama traders no na traders no mo atua ama bank no eno so ye ka say ye ntia ase eti the final agreement ye ne Kumasi Metropolitan Assembly no eye ye ne say between
October 2019 to December 2019, na as I said, the Libya 20% ewo the premium name, not 80% in the preceding year. That is the whole of 2020. No, now can you 80%? No, but the final agreement was say after 5-year premium, no, and yeah, renewable premium based on the rate of the man. No, name of the employee no, and they say you bet rent after the 5-year premium. No, you bet enhanced rent. But enhanced rent, you know, you am paying the rate of the current rent charge, you know. And the 5-year renewable premium, there official documents a client there between any assembly, the 5-year renewable premium, anyhow. They will be aware after the 5-year duration, you know, shop owner be able to monthly rent. Send you now, you got that them. Anna, a radiation doing cover you and council opening. Nana prempe ana yetene nke ka wo se wi apram to breakfast ye na eguso a ye de emma wo Sompa 93.1 FM, Sompa 90.7 e wo Bron Apo FM, Sompa 98.9 sunwane ene hafo ene ne mpatamu de wo mo so ekwa ye nyina ne aka bomu a ye de ensam no ebrɛw ye kua ni mo ensam foforo bibie ne hene nana ayima kudom otosumienu abone manfo kokose green bibie ne project awodi abetintim ho no mo hwe no ma ntoto na se woto aso ekiremu se so mo de ne green bibie ne project no edi agra wono nso ene omo de befe so wone nsentwerefo bonkomo no wode to yenum se wafato ne ho so obeduadua nua no beboro apem enum ne nsem kakra wode ma ye no ebini pese beni babie ne fo benya so bi tie ni a se babie ne bi ehwe me a the person baby any cool me no be a benya medical koye and kaibo e de abawon ma me ya bodawro so ma ti ofori krom atakrom compound yenu no all the new compound hospital around ho se bia na ye dua no hospital ho any baby a 6 match no so obi nim onim no ko tu ba ko ba ko tu twene a ye no bedi 7 point there e free ochina bena wuku ada ide said aboa bi e be chi no ho se odnam ho kra ne ye be yi amamsuo anya de be che obi a ubi wa he no aponchi ko ho said udwan ko ho na ye saka no a ye de be yi amamsuo ani amre e mo pese be ni ba bi ani mai be nya eti project ne de sie ne se green ba bi ani no oma edimu ewie ye dia na o kimi ensa ko busu afefe kama he say afefo e ha the extent of damage. What I said, a best fire now keep you and Sana Yetini, I could think for ever and then. And also, you might be a banner. Mr. Baby, mine, or when you like memoir. None of you see this is a green gun, but any of Bruni crew, or made him compound in a Bruni dear. Estes, come and my friend G. Contractor G now or C confidential, not the same year. Mangoes, a car estate to me. The car has this mangoes. I can say, cry a little green. Uncle Baby now said, estate, the Omar tell me the enemy as I'm making. And when I'm present, signed the baby. Corner be a bit every corner down, the bed dear, I'm a man from a family home. I'm a minor dear. Bibie ne hene nana ayima kudom ma wotoso mienu sadia mu nyina munimo na wanya bi ahwe na wanya bi akenkan wahwe bi ewo wani so no awere ho sam ya asie ewo Gas South Municipal baby e fro se assemblies no ne nyina kire se edan bi a adwiri adiagu ya ni baba ko de ne etie kra kire se wati nanom ewo ensiedo ya foforo be se nan eprepre ye mu odene ye pa sa wodi achi enawiai ewo Facebook live no so no a ho adanse die nyina egu ho sadia bambofo no ewo ho dumja adwumakuo no wo ho ene nipa bi a wokɔ apolisifoɔ ne bambofo moa na wotimi atwitwaje saa nipa no bi nyina ewo ho no a na kyerɛ sɛ ɛyɛ ahomete yie pa na abetodwa sɛ sadia na ɛdan no tebea ene dan no nyanya mu sitie no kurani na niema hadwen papa na manfo kura timi ka sentasuo kura sa wotentasuo pa na bɛn dan no kura ɛdan no timi woso na kyerɛ sɛ ɛyɛ ade sɛ dan no ho ɔdene ne ade no ɛhadwen sa wohwɛ dan no din a cement ene niema yɛde yɛ dan no
na kɛ sɛ ɛfiri na hoɔden no mu abɔ nkɔkora nti dan no ankasa no na hoɔden anka anim sɛ abansoro dan paa deɛ ka wɔ sɛ yɛde nadeɛ ne adeɛ na ɛyɛ no wei no deɛ ɛnte saa na ɛberɛ a na yɛne nsɛmtwerɛfoɔ ɛwɔ hɔnom ɛdi nkɔmmɔ no yɛbusa wɔ mo deɛ na ɛkɔ ɛne sɛdeɛ ne nnipa binom nso ɛdi nkɔmmɔ wɔ hɔ ɛhwɛ sɛdeɛ nneɛma ɛsi ɛkɔ no yɛne panin yi a wɔda kasoadumgya adwumakuo no ano yɛwura do3 mɛsɛ kwame avadu ɛdi nkɔmmɔ no yɛbusa ne sɛ ɔfa avadu ne yɛde yɛwɔ kuma se ne yɛateɛ no ɛte sɛn akolapse a ɛgoɔ a nnipa ɛhyɛ aseɛ ɛhwɛ mu no kyerɛ sɛ na nnipa 5 ɛna atrape wɔ mu nyame yɛ adaworoma yɛtumi yie nnipa 2 initially ɛna yɛfrɛ help kakra excavators ɛbaa ɛbɛboa yɛ ma yɛtumi yie nnipa 2 ɛde ɔmo kɔ hospital finally yɛyi maame panimu ɛwɔ aseɛ na ɔno deɛ na ayɛ te sɛ waprapa yie na yɛde no kɔ hospital nti no sisi yɛdeɛ ne yɛbɛtumi aka ne sɛ yɛntumi ɛnka sɛ ebi a wɔfiri mu ana wɔmfiri mu gye sɛ dɔktafoɔ ne yɛbɛtumi aka no ba ne yɛnim sɛ waprapa yie nti ɛne ne yɛsi yɛwie yi deɛ investigation kɔ so because sɛ yɛbisa questions bebree ɛba ne sɛ nti na ɛdan kakrakɛ sɛ ɛtumi bubu prɛko pɛ a bɛtrape nkurɔfoɔ yɛntumi gyina nkra mu sɛsi antutu nkra ne nka sɛ wei ɛna ɛde baeɛ anaa wei na ɛsiiɛ nti no further investigation bɛkyerɛ sɛ ebi a yɛanyɛ wei yi anaase ɛna ɛde baeɛ nti sɛ megyina deɛ mentumi nka pɔte neɛ nti a ɛdan no ɛtumi bubu wei ɛyɛ kasoa dumgya adwumakuo no panimpa yɛ a ɔdi wɔn anim do3 mɛsɛ kwame avadu nanka yɛhwɛ anim sɛ yɛne no ɔpanin baako a wɔn nso hwɛ mfimfini mantamu kasa de ba dumgya adwumakuo no yɛruwa do3 wasiw hudu yɛne no bɛti nkɔmmɔ nanso wasiw ato yɛn nkra bi sɛ nhyɛmudeɛ baako mmiɛnsa bi ɛrekɔ so nti yɛma no berɛ kakra bi sɛ owie a wɔne nsɛmtwerɛfoɔ bɛdi nkɔmmɔ yɛn nso so yɛwɔ atwɛneɛ mu nti yɛbɛkɔ yɛn anim aba ɛwɔ nsɛm foforɔ mu yɛmmra asante mantamu kura yɛfrɛ no pɛkyi number 2 ɛwɔ amanseɛ west mansini no mu yɛnya ne nteɛ sɛ papa bi a wadi nkyina kyɛ na ahoɔden da soɔ ne widie mu atwitwa nkurɔfoɔ kookoo nnua bɛboro apem agu yɛne abusuapanyin a wɔda pɛkyi aduane abusua no ano atwitwe nkɔmmɔ na na kusi mɛnsa ɔno no to no bɔɔse ɛne ɛbɔ nkɔmmɔ de to yɛn mu sɛ saa papa yɛnya 95 years na wɔse nkurɔfoɔ kookoo nnua bebree sɛsɛi deɛ ɔmabɔtere de police commander na maneɛ na nso hwee ɛna wayɛ yɛnka bi hyɛ mu na anim hɔnom yɛwɔ hɔnom ano wɔde krataa bi di aba ɛsɛ me maame ne me wɔfanom ɛne ne yɛ krataa bi a kyerɛ sɛ ahanom asase no nyinaa no ɛyɛ ne dea ɛne yɛ sɛ o sɛ ahanom asase nyinaa yɛ wo dea dea yɛdeɛ yɛne ho asɛm bi aka asase ho asɛm deɛ ne nyinaa no yɛ manhyia ne court asɛm nti biribiara ni a wobɛtumi de akɔ court yɛnka bi hyɛ mu deɛ ɛhu yɛ ne sɛ wabɛdwi kokoo no almost about 500 trees agu yɛ reportu case no de call ɛyɛ Pɛkyi police station yɛde case no call yɛ no ɔmo refer case no de call on district ɛyɛ trade district commander ɛyɛ maame a ɔno na ɛyɛ commander wɔ hɔ wɔde kɔtoo n'anim ɛma asɛm no ɛkɔ n'anim afei deɛ yɛkɔ n'anim a yɛn asɛm a yɛde kɔtoo n'anim sɛ ɔpanin aba abɛdwi yɛ kookoo agu a yɛnim sɛ ɛyɛ criminal offence deɛ maame no ka kyerɛ yɛn ne sɛ ɔno deɛ wɔhwɛ case no a ɛyɛ asasesɛm ɛho manson deɛ atweɛ ɛne yɛsɛ nyɛ asasesɛm ho manson deɛ atweɛ yɛdeɛ sɛbe kokoo deɛ yɛabɛyɛ agyapadeɛ yɛn koraa no a yɛdua kokoo no koraa no yɛntumi mfa yɛn nsa ɛnsi ɛbo sɛ kokoo no yɛn dea nti sɛ waba abɛdwi kokoo no agu a yɛdeɛ no ho asɛm ɛne yɛde baeɛ wanka ho asɛm bia na asɛm no twentwene hɔ nom a ɛne sɛ ɛnnɛ ɔpanin no a wadi mfeɛ 22 wɔ kokoo no bi a ɔno wɔte soɔ a wɔdidi so a yɛn nyinaa yɛnim sɛ kokoo ɛno a na yɛde bɔ ɔman ho bra wɔtumi afa mmeranteɛ akantira wam mɛtwofoɔ ɛfiri aso ase ɛde wɔn aba abɛgu ɛyɛ asase yi so yɛakyerɛ sɛ yɛbaa yi sɛ mo amɔ ne tua mohwɛ kokoo a wɔadua gu a ɛnyɛ asɛm ketewa nti ɛno ɛna yɛhwɛ mu no na kyerɛ sɛ Pɛkyi yɛn nsɛm no ɛyɛ adɔɔso nsɛm yɛa bi yɛanhwɛ yie ne yɛne bɛba yɛn ho so no ebi asɛdeɛ ɔkɔfa mɛtwofoɔ baa yi na ebi asɛbi bi a meni ha bi a me a menim mmara menkɔfa mɛtwofoɔ anaa bi a mebusuani bi no akɔfa mɛtwofoɔ na ɔno nso ɛne ɔmo de aba abɛhyia na yɛde aba abɛbɔ ani na akɔfo yɛnie ɛkɛseɛ de ama Pɛkyi aduane abusua panyin na kusi mensa ne ɛna yɛkɔtie na abusua wo wie ya pɛ ɛna kuafoɔ nso a wɔn nso ho aka ya pɛpɛ ya aka mfie num na wɔnya mfie wɔ ha sɛsɛ wɔn kookoo na wɔn nso ɛne yɛ ɛkasa asɛyi
Ubisa me no kre. Adwuma na me yede hwe me yere ne me ma. Ne sisi wo be hwese ne yesie tukuku ya togu ya. Ne sisi kom ne be sie ba de me ne me na ye ba me ba so kra me wo ha me suru. Sanse anopa na me ba ya mo ba to me wo ha no se ma ndwane kra na ka bi kra sa me nim ne ya mo de ayede. Aye me me dwane ya me ya ba bi hye ya me frɛ. Massage wura for so bo wo mane ya mo so. On ba ya ma ye be stop wo. Tisi ye wo ha kra yesuru ma duane me e wo ha ina matuni na ato agu. Anyina okunu ye sa park ne de ban hye de. Body na yeso edidi wa se me ye ne ma ne o ma ye ni na ma se no so ho a se yeso so ye dwene asase wura ye ho on se me na o kasa yi se ne kwankwa da esanim ye ba ye kwa se ye wa ha nyina ye ba wo se ye kosie na ofre ya epp ba yi nti ye be sere se se ya no se ne o kan no se asanteman mo fam na si fam na wada ro ma mo mo a e ma bibisi no sase sem na to ntwa ma ye na ye wa ha nyina yeso na se no Ron Bass so sanse langard from kwa ye hu omo ne dwane ye nwane a ankasa amle bi kwa ne mo de be nkomo de ye ansana ko fo so mpesa ye be hu yan se wakofa grade ni ye e ba be dwe ye no ni ayifo e ba asase so yenso ye ni mu hwe enti ye se me bo mabusuafo ye fiafo wira amade ani mikrofo ana asase so yɛne ne yɛhwɛ so yɛ bibia nti yɛba ha kora yɛsuro nti yɛsuro deɛ a yɛaduane ne yɛyi nyina mɔto ne nyinaa gu yɛbɔɔ deɛ yɛba nkye yɛmɛnkɛn bibia ne hɔ a wɔmutugu antua ngu nti yɛkora yɛba ha na meyam hyehyɛ me Ekuafo wo mo ho aka e wo pechi number 2 ade sredie ne se IGP emeka o masem ma wo mo yenko emfimfiri mantam ne yegyina mu e wo asene dansame no kurani sa eduru anopa na wutie radio ana wo hwe TV ana se bia wo hwe niema bi e wo abefo tentafidie no so a wotime busa ho se nti wiase no ye ba ye na ye ana se ya mba e na ye mo a mudi yachi e wo Facebook live no so no mepese mo beba na mabebe ha de ye maami bia wo yakuani wonya mfinhia no aduanan enkono ya ye frɛ no se esi jegew na esi jegew ana ena homachin yesusu se nipa bonfo bi ya won potam ho agye ne nkwa ade afiri ne nsam na ahodwiri sɛ ba wo akyire kura ene sɛ ya maame esi jegew yi enwo ho adwuma ene wo ye nti sɛ mo hwɛ Facebook live no so no a baabi amarantie ne maame no asantwofo ne din komo agina no a wo hwɛ wo machi a wo bon sɛ ya boaboa adwen ene mefe ene niema ye de ye nwone tse hono a ena omuye adwuma maame na sori ahomache ya wo firifie ya wo kɔ na adwuma mu sade da ne da no ohye no no a maame beba maame beduru onyamai adan antie si ampa na de ase wache ana woda ye won sorry antie si ade wotu kwan ya ne a abusua empanifo we hunu a ne se yese ye maame esi ye wonya mfinsia aduanan enkuran sabi ye kuno ya sabi ne ba no yayi edekoro eno so da nkyane so a na men ana adwen ye da ne tirimu no so no empanifo ayi edekọ na kyeresa akoya hodwiri sempa se na de pa na eba wiase sa no asam ya hodwiri sem wasi ewo asendansame o empanifo wo bia kyeresa maami sade yesi agye ne nkwade afiri ne nsam sa no amma sema no kura se wo mbesori akọ adwuma homache sa no a na omusuro afiri sɛ ɔmode ayɛ maame jigiwi obi nim da ebeduru wɔn so simatuma ku wɔ ba pa ne mu ante sɛ na mo bie ne nan mu sabi ayi na ne ba edekɔ na mo sa bie ne tirimu na mo sa yi na amen yɛ da ne tirimu no deɛ no kura nyame anim nie mo a modi akyi wɔ Facebook live no so no sɛ woni akokudura me pa kyɛ memba emehwɛ bi ɛna video no so no yɛ de ade ato ani kakra sɛ bɛyɛ a wonhu no sɛ deɛ wo pɛ sɛ wonhu no ne mo ba obonya bi ahwɛ na ebra na dansefo wo ho a sentwofo so ho a ye din komo kakra no emu asem ne beni ya ne nyina ba te ayewa ye ye adwo Miriama Isa ni fi asina Sompa na ye aha na ye nyina ba te aye ye hu ye adwuma wa ha timi de menka bibi nhwe me yale kra ma bebu asesi ampo epro ne na nsem po na nka mba ye so mantimi amaye ya no pe mitwa miti se ye sese na asi adwuma ha ene se ye de ambika ye nya ye de begu ye de aha de otumi betutu abefi ne so otumi ye nyina ma ye adwuma wa ha ne de obi ani so otumi betutu abe wa ha oyi mefi wa ha timi de me nhada miti a me ben no so ayire so abe ye 3 na okọ wa ye na adwuma awia asemu
ɛyɛ live ɛwɔ Facebook ɛna YouTube no nso ɛyɛ adwuma sɛ oba wobɛnya bi ahwɛ asɛfam o wiase ɛba yɛ sɛ no da no wontimi hu sɛ wopie na wobɛduru fie asomdwe mu a wokɔ nkotodwa no mu a na wada awurade ase pa kyerɛ sɛ wonnim nipa bɔne a wobɛhyia no kwan ɛna wonnim baabi a saa adeɛ wei nso ɛbɛtumi ato no ɛbɛtumi ato biaa ɛwɔ baabi a wɔyɛ awerɛhosɛm wasi ɛwɔ mfimfini mantam asen dansame ɛho abayaba nsɛm ne pia ka akyiri Sesia Ghana hadie open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia wo ye bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and phone ho ne baby a wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo ani entertain ko na ne speed ne so de wo hu ne seso